the family Bechem, Abidjan, Chidom, and Kobia, and Mare, Manhene, and now Bechem Manhene, Manhene, Asiriboɔ, Asimbi, Abraku. And I was in the go up to out of the from Pamela and some Bechem mind, and then me, Asiriboɔ, Osei, Bonsu, and Tosumi and Son. I don't know what to do. Some of the Bechem mind, and some at Pampo, and the person at mine. Nano, some more from Yanopa. Every year, every year, and so more. No more. I'm back. The top in town, and the Nama jami wa sabi bu ene yotin bana akomine ene Bechem sabune na o shapani awo wonne da bushani ni ti awa nse kutu ani awunu azuma pani fo asofofo o council fo ohunu police pani fo o imam no akamofo pani fo na Roma, emu abayasi emu poli. Adeshe bititi. Adia yeye ni ya kese esanse probia. Ohine a oti pro mu hwe mu masatene no. Ono na isi satene na. Yes, I'm going to be a
Bechem yang putih cuma itu yang orang wanita lah, nasi saat mana ada, umpan infonya apa? Ibu apa ibu yang di dunia, ada dia win dia, orang macam, berwasi, nak bechem, nak pucuk, aku masih ada utuh, ini semua, aku ada bisa, apa dia bangkok, present, orang pay utuh, orang semua, lo utuh orang cuma apa? Nah, jangan mau dia dia. Orang dia macam, kalau kamu dia macam, dia harus mau ada. Itu juga, apa soalnya, cuma Bechem apa itu apa? Emang dia asal berwasi, kalau ada orang soal berwasi, dia salah, kamu bertanya apa? Kamu sudah salah. Jadi, wasi mana? Mana tak? Saya orang Osei, aku ya, masuk. Yes, sir. Asiriboɔ Osei Bonsu antoso. Bechem ya baako pɛ Bechem mputuo ni nkɔtɔ n'ani mu nyam n'ade ba so Bechem ama n'akɔ so yie wasa tɛn ɛno na to ɔrɔ n'akɔ deɛ ɔda wo deɛ ɔda wo nyinaa si ame pɛ wo wa de to mu na wa obiara yɛ nana Bechem ya baako pɛ deɛ nananom ato wo tie nafa yɛ kɛtɛ nafa yɛ sunyɛ ɛnɛ wo bɛ so akyerɛ wo ma wo wie na ama yɛ kɔ so akyerɛ wo apɛ kɛtɛ a akasa yɛ do kɔ wɔn nyina nanso wasesa ne wo na aberanteɛ bi afidie ɛnankowurɔ abebie bibia ɛwɔnyi n'abɛ ɔwɔ so boa n'abɛkyɛm papa ɔba nipa ɛwɔ ɛda ɛna ama ɛnna ɛnfa yi ɔno yi asawo ɛfɛ.
Nifa mi benkum Abeja Chidom Ankobia and Mare Manhene Nana Bechem Manhene Menana Asiriboɔ Asimbi Abraku Nana Osei Diabo Akoto out on the Nam from Pamela Nam from Bechem and then me Asiriboɔ Osei Bonsu I'm tossing me inside. I don't know what to do. Some of them from Bechem some of them Atamfo, some of them Asiriboɔ. Nana no, some of them Yanopa. Area, and so more.